Sure. Wow. Me dika mumenta woni me dina obasa abato me. So be mo se wo ne hwan. Otum fo nkwasi afo yin. Ah, ye de ma oda dey. Me ana me ama me. So you too. Na what is here wo mo ko kan wo te man. Na what is here wo mo ko kan wo te man. Na what is here wo mo ko kan wo te man. Abi na mo ko kan wo te man. Say be o hini bi won ma wo so na. Ya za ho ma ne ko ya ma. Na wa ko ye dwira ho ase wo ma. Na ni bia po ma o. Bia so kura ma ha. Eno de de pese moti ase no no. Bia ma ha. Saa asem na mo twene se nne nkopem ne bosome ne na wo twe no. Hili bia ni wo ba ha. Ene ho nyimfiri hutim na bia ni wo besi ha. Ene nka se nipa no. Wo pa wo di abiri, wo nima biri ya wo bisa na busa for be nka. Oduru abetwam. Oduru abetwam. Sabi o tun bon kwata ni nya bia obe so ta kwa. Odu a wo hini ncho ko. Enya ho ne ye ko. Na bi nya ho ne ye ko. Ti emfa. Emfa. Na onu onu mo fa bo beria na bo. Ye be bu no. Ye be bu beria no ko. What you say? You break the barrier down. Sure. Very good.